Mancremofon kwada. And now so for penny bakudi a futu koma Ghana madi share so mayimu aya dineno yem 5 pabo koktoriam ponyankrumpo nim no jidewa reshemu se yakupon beti yin sofre Ye bebo shi edi ani akremu ewo sunwane kropon ni mu enepe ni kwhwe yesi ensuo ye tigu asante mantemasenum no etigu sunwane no ensuo yiri diafa wonom ye nua ba akua nyakwa bronoma edi nkremu bema ye na ensuo wasam ya ye beko omo hwe wiem nsakire ho nsensem so matena ye ni akobisa wo mo se na de na asesa ya na wotwi ensuo atwa ama de achi ya ye kuro mu yire na eyiri ye beko matena ya kwa akodi nkomo Sasu na UK and I said British High Commissioner ya wano ewo my Ghana mu hasenom what the ensembia to aban nim sebe ya wo meyi ye ho ye betimi atete ye ho e de Africa dodo ya ye bo ewo nhyiamudie ho abusanfo we ni afofro pini akekese ne ne se kase ababi awo bia na nwumre ye ba na ye de ababesomwo wadwenche no nsusu efahia yen ewo Facebook so wadika ho no dada ye da se emwakọ abafe na nam kaso kwa Sompa 93.1 FM wo Facebook Sompa 93.1 FM adwenche no nsusu oduro no a na wo like na de toto no yeguso a ye bekase ne mamu no a ye bekenka e de ama wo YouTube so a ye Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana o subscribe na do adwenche no nsusu no mabia ho yeguso a ye kenkan kase no ye bekenkan e de amamabusua ye de ye so manwumre na ya bo amali bia boga mene ohine yire ma me akua ye bo a esiama afa anya bre na nsam no mobodo ntwo yankwa ani enko tutu na sra ne abasa emfa emamo ye de mo hyase ye de free kwame nkromasi apon no mo na abusua mamo ne tuare hosem osi e wo suapon ni mu a ekowi ase na amanfo agapade apino a ena nkoda ya sese no ene yesemba kaya ene yese katanga ne kuntifo wo mo eye mura semi ne eye university eye whole week no ne ade ekowi ase na arehosem ena efrimu eba nipa pino na eprepra amanfo agapade wo mo se no sukuu no susu agapade soso no wo mo ss no ase no mo kase enkoda ne ba miensa de yentete ne se wo mo de so agua ya sabia pro mo pra no ano ose nya doctor for april wo mo nkwade ama wonum nipa makoma aduosia baako ena posifo manta wonum se bro nyankoko mo dagya ho a se ne mo kase mo de mo kwa akogina mra no na mpanimfo ada kwame nkromasi apona no de krata babonte nwumre kama manse nyina ate ama school nkwada no so ate sa de bi no mo frɛ ne se moralo se de no a eya na abehwe na kontine katanga fo no no mo dwo mo boso mo motam no mo de na montre so no o mo twom tintontan na wa unnim na abeya ho bema na so oba obewa dwen se wo kwakwa sa de ne bie kwame nkromasi apom ho no no ene yidie no mo de beto awo eno ache procession no ene whole week nyina kwame nkromasi apom mpenimfo chese o mo twom tintontan ya ebeboa ama school no ene ma etimi atotoye Dr. Norris Bekwe na epene kwanche for hwe ene ama sa di nkomo ma kwame nkromasi apom no wone some perform nsem chefo di nkomo a o chechiremu ne nti a ama mpenimfo asisi agina yewe last week after the dark clash in AC between Unity Hall and Katanga Hall, the university the executive management committee set up fact-finding committee. Now committee no yenhwehwemu no omo yenhwehwemu no omo de recommendations bi etuja. Na sa recommendations na omo de koma university council and a council no agiatum na council no sesisia no sa niama no bibia ebema school for abochenku I did basabasa yobeba no ya because the botaentia ubia be school no and they say nipa ni ba bisuade nti se wo ba bisuade a brabes bisuade we are makwa kope wejimaye no abobra na the your parents say mura any whole week celebration ebe man crofo to bo I say niama I say university properties e pre-prankro nipa and they say here because ye wo ho no mpanyifo a ye wo university ho no ye buta ni say ye behwe say obi a oye school ni bia no obeba be sua na de na wakọ asomdwem ye mpese obi a beba be prepra ana say ebi beba be kuntokwa wo ho no enti no council na dia tu council hihye a omode bai ni say ka nyama ebe ma nkofo abochenku a omode basta yobeba no ni nyina ye twitwa ni nyansa yentwie ya yesi ya fini nyansa I was your way opening of any man said in Komama Kwame Nkrumah Dr. Norris Bekwe and yetening kano.
Dr. Norris Bekwe wamana no ampe mu awoto aso ne Sompa kase atwetwe nkomo no woche sampa Ken University suapone ba yenye ne na empanyimfo atwotro roya wonum di omeya ne mu nyina no efa dodo na no beje ntete wo ho na se ne wonum etena fie amasefo afode a na kyese entwa yente no wonum entena se mfa wonsa enhom badami frem wonum beba moden asigina ye pa na etimi aboa ama free tetentere na ye suapone ba ye no edin pa ya wonum agina akoso atena ho enu nti wakoso ede atodwa se eye ho weeks no dwumadi ahodo ya na yikonti katanga de ende ho ahodo no mu die nyina no wose wo matwam tintontan ekosi se Kristo beba no enya ade ase dwumadi na bekoso na wonum woni amapa bebre ya nkomo ne nsentrefo di nkomo a wobetimi ada na di afasuapone ho na so abribia no Ken University wonum ho ensem beba bonten na nsentrefo befra no ene na twetwe nkomo a na kyase de ensem fata ede anim guase ebresuapon no na Dr. Norris Bekwe ensem bi ya wode to aso ede kire Sompa kase no ebusia yenkwa homa no so na yenkotie. It is suspended indefinitely. Indefinitely no. Yeah, me sure say baby. But minia Mame bisao university ya o bobo nyina omunya ye friend say socialization na anye bia what is say Campus University for ISRDN omoko kontokwa de abo eni sikan ekokontokwa na Legon ye bi no ne papa mu anu no saa na mu pe no mu media for no eni Ghana for saa na ye pe no say school for nkus na because of how we can see omo fa sikan kontokwa no mu nku omo ho no mu prepare enye saa na obi a hwe enti bibia say saa akwenya na ye de ma school for say omo fa nye socialization na say omo be prepare omo ho dia ende mpenyi for say dey ya chasa say enfo bi anko court one e na court that say no the criminal case na say unim say wa we journalist si akra o threaten obi a o catch obi so be kuna police be tumi acho na me boa it is o ko threaten obi so be kuna police be tumi acho say o so distraction to properties police be tumi acho enti a criminal offense say Legon for na ma fa mu ho adi a different matter we dey say nye Ken yes for na e do court police Ghana police for no more investigation no more do court nti ye boni bia there bia me cancer assembly me say awu for no ye ntu ye nkola for oko school oko university asebi university no enye be bia ye to kontokwa enye military ye friend say war zone ana me boa wo there bia she insem papa p na cost work university na anu ye nkro for ye law students you call law debate, international law debate or Cairo, Egypt. Omuko wini very prestigious award. Ninya into me can once as I say, if you know the second any abo ekuntoka. Then you should say, sana say university din KUST say I mean Kasam. Yeah, the number one center for quality education the whole of us. Na there be a musoria say KUST for the second abo ekuntoka. Dr. Daniel Norris Bekwen wano eneni amanse dinkita ho edema kwa menkroma suapon no wo chese mpanyin si yedija wane yede asoa empanyimfo di suku na hye wodom sente no wano mo ntena se mada bia kontini katangafo yi wo mo mfa mo ani no mo nsese niema wo beba ni usu bia mu no na yensamone die ya akwaso adigwase atechre na efasuapon no ntino wonom esigina ya wo chese whole weeks activities no enya ade afri na ekro wonom beto aso ewo suku mo abza for yam famon to aso free kwa menkroma suapon nsensem yam famon konsem fufuru mo my Ghana yesika sam no ntoto se de no na ho apaso ya amanfo kamuje o mani mo ayedene aniema ye ntimi nto aduane kra ye ntimi nto niema bo kwa na ekosuru kro imu a o my Ghana kra se yesika sidi enya na mo papa bia nyina so a dollar na mana ye do euro na mana ye euro bi na pounds no so pampam no ene akuku da mo mpanimfo atwetwe ro a o mo ka bie wo mo mpanimfo a ebasika sa no ntoto ye ho a ye so mo bogisam ngitu adonko ye nyinara e de adwenche ne nsusu e bakwane a ye fa yesika sam mfa so se beye na yesika sam fa ne ntuma papa bie fra na yi achi akonkan komu na so fo pani ba kwa ye bremo twere mponyankrompon e de ne yi adwuma pa SD asafo ne fa wa mekuma bonten so woda no pastor opoku ode e ka kire o my Ghana de hye sese
ye Christopher a ye de boy ho safo hene so my Ghana de ye Christopher ma ya na ne nyina ye nkamom ne ye kwa ekotodwa ne mu mompaye na ogide wa rehemu se empire body mu no otwedi amponya nkrompon be sane no aba be so man mu e de ye akoyanim azi asafo no wo mo camp ekoso wa mekoma bonten so camp meeting na Sompa FM nsem twefo eko hobia ene sofo pani edi nkomo. For your Pastor Opokwa Den Koma, one is some parent 3.1 from Insemche for D. Ye benye be a day among years of a penia, wada a SD Asafonefa, a war amekuma bonten so ano. Omoka meeting a coso, and as some perfume in Semche for Pensmeduka Taramantie, ye koya momonitia, say ye no, ngongonsan ye die, Nabusume so and penifo was some perfume, I say, or mashe huache ye ka, ye kosi a quaco bomb pempa could deconconsa, and a papa ye chese. My God, yesi kasam yesi enkoye na to ape am yehu baby a yemfamfa yenko nyankopon nim ne mompaye ene yesene petana ipetele manka bole grade akwa bitons was yabru akani ebedi yemfani nyina wuram na nyankopon beti yempa bono ahwe na wasane aba besoyemu na yesi kasam wode atutuye ede amayen abuja na eye ni nyina akwakoye sei osofo a wo hwe chese yesi kasano ne ntotuye so wo hwe no atoto de amaye Charles Edumo ahende atodwa se eye nanu ada na bosia bia na ba mu mpanimfo hwe ne mu se Bank of Ghana be ba beto mu futuo mu na nam so am yesi kasam na hyase agina brane no o aba beto manu anajo a ene ne cheso my Ghana ye hyase bibi papa bi eye free Nazareth yaba eno ntino yenya hoto so aban no eguso a wo ye nhyseye ne ba ne se ene yese ene yemfamfa hunhu mususu ne ye hwe sofo ye ne den ne be ye and watch us mpaibo ebe ye pa yankwe na papa sofo nkoma woni ye bo kakra no yenkuti bi Yen Yesu oba mama fanya efi asase we so ya kwasase papa so be wasase so ne nyanko ye de ye mo ye bra se ne sorade ani wi nyame fi mu ho a enye yi to so biye wa basa meka efa ho nso ne se ebe biara aman so ne ma no eye den no repi no do ba bia sofo from so retete se de na kane no mo asofo no mo ahemfo no o mienu ne ka bom na eye adwuma o hwe ahemfo ma to so mienu etinsia ani tinso no etinsia ne ba wie no le kom kase aba Samaria o mo tete hotna Bible can say e ma mienu ba kuku ba ko ba awie ya ba ko so ompene a no bo he na mane no o say ade no it's getting out of hand there ne enye ade ne bai enum na ko chapter 7 na odi for Elisha can say nyame mabom nyame mpaye na wo kina sese aduane beba wo kina sese aduane bebu na blow me hold the okan no so ebem pepepe se siti ma aduane bui ema no eye ho eye nyame na solve problem nipa ntimi solve problem nyina nipa adwene kosi baabi na nyame bamu a obie akwan no ema ne ye kese enti nyamsom mu no ani amamu mu no ntimi nkasa amammo ayi no mebu man no mampani ne nkofo ne sika foto sanfo no ewom sika sam kuntabu wom na so ni nyina musu nyame firi mu a enye yi mame ka bia osise se obi nsuro nyame na nyamsom ni obi ade mu a what do we issue corruption ne sa ne manema no eba Duke of Wellington can say me say was when you educate without religion is to educate a clever devil. To educate without religion is to educate a clever devil. What am I saying? The better I can say nipa famu ne honam famu kotiabuo ne sa ne manema no kwa no na ye gina so ebua nipa famu ko du baabi ema wo mo ye nema hodo bi a emfra but nyamesuro ne nyamesum wo mo a alice aboa sesa ne ma ntendi bi nyi nyame asemu mfrimu outright sa ema no enye yi for way openi awada SD Asafonefe wa Mekum district ya no Pastor Opokwa de na yetene kan no akiri Ministerial Secretary Northern Ghana Union Mission Pastor Ejeba so edekakra so the king is coming. Yen Yesu oba mama fanya efi asase we so ya kwasase papa so be ye wasase so ne nyanko ye de ye mo ye bra se ne sorade ani na be hyen kama se ye o manfo no so ye mfa ye hyehyɛ ye adwuma sa mama pa
na ahonidie hyehyɛeɛ kɔbɛde yareɛ ho hyehyɛeɛ ɛbɛtumi ayɛ sɛ ɛnwura basabasa bia mu no ɛsɛ yɛtumi de yɛ adwuma ma yɛn nso yɛmfa nidie nso ma mpanimfoɔ a ɔman mu yɛyi wɔn sɛ wɔnni yɛn so no ne efie ne abusua nananom ne asɔfo mu nyinaa yɛsɛ yɛde nidie ma wɔn ɛno ɛne ne Awurade ɛne so kristofoɔ nyinaa yɛnyina sɛ Yesu Kristo ɛba yɛnyina nso yɛnyina sɛ yɛsiesie yɛn ho no nso ne yɛyɛ yɛn nneɛma sɛ responsible Christians ɛno ne bɛhyɛ Awurade animuonyam the harder it comes in the closer we are now Observant way Ministerial Secretary Northern Ghana Union Missing SD Asafunimo Pastor Jeba and Yetenin Kano. Now sika semu bobo dia ya nam so anti Pastor Jeba di bi atuja se hon fam yenya ya fam die na yensungu Nyankopon so se be obetie yensu frɛ na sika sem ho ye ho akwa ye dare ho nsɛm e wo my Ghana mu a ye pa ye ho a ye hu yasene mu no yetimi ade ye ho ade free home na enumo na British High Commissioner to Ghana Madam Harriet Thompson one also ade asoso ya watch Sompa Ghana mem ha se no mo de sika sem no enhyada enkwaye aban ni twa ni ba bi entwante na nanse krapo no IMF odne ni kyerɛ mu ya wɔkɔpɛye se be ya wo betimi abɛboa Ghana no waso yasene akwanu yase nyina mu yetimi ade ye ho e wo sika sem ho aye den ade ama o my Ghana de hye no ho na eno na Madam Harriet watch say pa ye Nyankopon afamu de ho mu de no de aban ni betimi aye ade aboa no na ne ho 80 menkyerɛ no yire kete no ene se obetwa so so woni aban mu panyimfo bi hyamude bi kɔso obehu ti akɛseɛ de ɛkyɛs epipika ne de biscuit ne ade kakra ne yɛ kɔ we say break kakra ɛno na drinks de akyire wɔse ne nyinaa no ɛyɛ kahunu ya aban no so ɔde to ne ho so na wakɔso ayɛ ne sa wanhwɛ ya ɛbɛyɛ kakra na ho kyerɛ ya Ghanafoɔ na mu no yɛbɛkɔ so akyɛnsei ɛno ti wɔ to Ghana abanfo sɛ saa ne ma ne nyinaa no nhyamu no ɛkɛbɛyɛ wɔntwa so wɔse wɔno akasa ne krom yuka brochibe mu aban na yɛsa na aboa no ama sabre kase no wɔse kasɛm no egyina yɛ di ama wɔnom te no Ghana aban eni yuka aban na namwachi ɛfa sasɛm wese ho na betimi aboa Ghana ama yɛnso yɛtimi ade ho ɛde afiri si kasɛm emu ayɛ den yɛ budget nsensɛm yɛntimi ehu baabi ɛmfa ne ho abusua yegusu a Sompa 93.1 FM anwumre no nsia kase na nsa no baabi a wo bia no yegusu a yɛden mamuo no sɛ odo adwenche no nsusue ɛba share wo Facebook ɛyɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM adwenche no nsusue odo toto no ma yegusu a yɛbe kase no mamuo no yɛbɛkenkan ɛde amamo yɛka mo sɛ wo sunya ne mpɔtamu a aha yɛ Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM wo yɛ nsɛm a yɛkɔ twikɔ brɛman kɔ batani twakre hinke ɛwɔ mamu ne amanfo nkru so ɛne akekɛsie ne baabi a wo bia no ɛne memene yɛde somwo yɛkɔde ani anua kwabena nyako enkodi nkɔmɔ emfiri yilo krobo ne menya krobo paymentemo yɛte sɛ ndisi mpanimfo nyina akoguo ɛde asɛm na asie kwabena ma adwoe ye no amina bema na ɛde asɛm na asie a yɛse ndisi mpanimfo nyina begu hoi me nua bema mama tiefo nyina adwo makɔ abadema ba epoye mantemu yilo krobo ɛna menya krobo em se ni amote ye no korɛ ndisi mpanyimfo national executives and regional executives amakamotuma aba no a chairman ofosu apofodu omanim abepiem ɛwɔ mpatam hanom na yenyina ye nusɛm enkanea ho nsɛnsɛm a ECG ene yenua no mo yido krobo ne menya krobo mo fa mu menam sa yasunti no na otweme yesa ne akire ade hye wo potam mo eda esumu na NDC mpanyufo anamonse ne promo no mo nantese omo ko pie mu wo yido krobo ne menya krobo titiri tete wa nyina no ene se omo ne omanfo a wo potam no omo ekọ na pono eye agyajo ne pono aha omo fa mu simire kakra bi entem no omo makokosu na enu ache no so no ana panyifafo akonya no so da to monim se nea akoso no enya de atwa yie kura ni to mo de sede to aban panyifo ne pono ECG panyifo ne se omo nyina komtuma ma no na mo nanan matra konya nisi konya se na be ya ohawa efi ECG ne yenuanom krobofo no entem ekosoro no ni nyina etubetimi atwa enu ache no so no chairman ofuso apofo onu di dom nyina anim ekopie mu ewo eye yilo krobo ne menya krobo ho no
ɔno so ba bɔte de bɛtu dwa ɛkyɛm sɛ nea ɛkɔ so nye bibia na nka ɛte sɛ panyimfoɔ ɛtena hɔ ɛma no ɛpɛgya ɛma no kɔdu baabi a ɛnɛ yi ɛtumi akɔkɔdu no ɛsɛ sɛ ogyidie ma papa sɛ na nteasɛ kɛkɛ ɛna ɛnkɔ so wɔ ECG ɛne yɛn nuanom akɔbɔfoɔ no ɛntɛm to no de ɔdatu dwa kyerɛ mu sɛ adaworo ma panyimfoɔ hwɛ na animanim yɛ no mutumi tu anamɔ na wasan so ahyɛbɔ ɛdatu dwa akyerɛ mu sɛ NDC amanyɔkuo no ne yɛn nuanom mo manya krɔbɔ yere krɔbɔ ɛne apamanya krɔbɔ de sɛbe ɔmo yɛ nipa baako paa ɛsɛ sɛ mmere bebrebe atwa mu kɔ no adehyɛ na to abade ɔmo yɛ pa no ti ɔmo gyina so ahyɛbɔ sɛ ɛkɔba sɛ bi yakopɔ ma dom na fipinu ɛne adonu enum ɔmo bɛtena bɛnya so sɛ pa ban ɛwɔ ɔman mu hanom a ɔmo bɛhɛ atoto nneɛma amanyam ho de ho sɛsɛm so ɛwɔ krɔbɔ pɔtɛmɔ no ɛtumi na so pampe sɛ na bɛboa ama ɔkyena bi nea akɔ so no ebi entimi ɛnkɔ so ebio na ne korakora no adehyɛ wɔ yire krɔbɔ ne manya krɔbɔ ɛbɛyɛ ne anom NDC panyifo bɛpie mu hɔ no ɛne na nya sɛ ketewa koraa ɛne ɔmo ni tie paa na bebe na so asɛm de to NDC panyifo ne mene sɛ ɛnukura nie nea akɔ so no akyɛ yie na ɔmafo pii na so di bɔne ɛna aboye no krɔbɔfo sɛ ɔmo no ɔmo pɛtɔ asomdwe bɛkɔ so ne mbom no ɔmo kyɛw sɛ ɔmo pa asomdwe paa na nea ɛkɔ so no ɛna ɔmo ani anya ho ɛno nti ne mma asɛm na wɔnyina bɔtɔ ɔmo kyɛw sɛ ɔmo de sabi de ɔmo yɛ krado so ɔmo bɛkɔ so ne panyifo atumi ato adwen ɛkɔ ɔmo bɛtumi afa so a asomdwe bɛtumi akɔ so wɔ yi no krɔbɔ ɛne manya krɔbɔ na bɔ man kan ya ho sɛm so ɛtumi gya na se to bi ne ɔkasa ne deɛ panyifo deɛ pɔbɔ no nyina tumi akɔ na wie yɛ a me no ɛkasa ne bɔhyɛ nko a ɛna ɔmo hyɛ de sɛ ɔmo bɛtra bɛnyɛ so a ɔmo bɛtoto nneɛma ama nneɛma tumi akɔ yie na kwabena nyam bia sogyafoɔ no ɔmo da so gu yilo krɔbɔ ne manya krɔbɔ hɔ anaa me nua ɛbɛma nokura nie asogyafoɔ ne bambɔ mpanyimfoɔ no deɛ saa bere no ɛyɛ ade a mpanyimfoɔ ne ɔmo akasa sɛ daabi ɔmo twitwa ɔmo dwumadi ase kakra no nti ne ɔkasa ne deɛ ɛnyɛ ade a ɔmo wɔ mpɔtam wɔ sɛnea na kae no ɔmo di ahim kɔ akyi kɔ brɛman no saa bɛm ne ɔkasa ne deɛ adehyɛ no ankasa ɛna edu ɔmo dwumadi sɛnea ɔmo di ne pɛpɛpɛ polisifoɔ wɔn ɔmo adwuma ne deɛ ɛyɛ ɔmo a ɔmo wɔ hɔ dedaa de bia ɔmo kɔ so ɔmo adwuma sɛnea asomdwe bɛtumi akɔ so ɛwɔ mpɔtam hɔ kwabena yɛda se kɔsoa no di akyi ne bɛfiri atɔ bia ne nsisi aso wɔ ho yɛda se pa abusuamfo wei ɛyɛ kotie bɛsɛfo yɛ professional konkonsɛne a wɔto yɛ nkra firi apɔɛ ma ntam mu kwabena nya akɔ ne yɛkɔɔ ne nkyɛn a ne yɛnti NDC amanyɔku mpanimfoɔ akɔ akɔgu yilo krɔbɔ ne manya krɔbɔ no wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ asogyafoɔ no aban ɛde ɔma kɔ sum hɔ a wɔn hyɛ me abɔ prepaid meters ɛwɔ yilo krɔbɔ ne manya krɔbɔ no ɛna NDC amanyɔku mpanimfoɔ akɔ akɔgu hɔ no mo ɛka kyerɛ aban sɛ wedeɛ adabraka dabɛi yɛte ne mpanyinsɛm dabɛi si ekobo mita keke yɛde asogyafoɔ bɛdi akyiri na nso bi bisa sɛ na anu asɛm ne ntia na anu asɛm no na kɔfa ne nyinaa ba wokɔto sɛ obi nkɔfo bi no bi kɔntɔkɔ akasɛ na anu na yɛ dɛn nyɛ na deɛ na yo sɛ asi abusuafoɔ yɛntoa nsɛm no so ɛmfama mo na yɛkase bɔ ɛsɛ yɛ nuanom anwurafoɔ mo asane yɛbɔ yɛpa mu na yɛkɔ yɛnim na yɛba yɛkyi yɛmfiri so manya na yɛmmra asante matam asɛnom na ɛnɛ asante matam asɛ chief imam yɛ wɔno so wɔ asɛnom metrɛ sheikh abdul mumin wɔno so ne nkramɔfoɔ mpanyimfoɔ yɛ wɔn mo old suame wɔnom ahyehyɛ abasobɔde adwumadi adi ama nkwadaa yɛ ɔmo wɔ mozrami mu sɛ wɔnom ɛngye sɛ bɛyɛ no so no ɛbɛtumi ahyɛ wɔn kuran na mozrami nsom yɛ wɔn so wafiti aseɛ no watimi akra wɔ mudie mu akosi awieyɛ na wɔdwumedie n'ase no ɛna panyipɛ bi yɛ wɔn wɔyɛ Ghana ni so no wɔdi ne nkwi ɛwɔ landia brochime mu wɔn ɛna da dwumedie ne kɔ so no ɔno so di matintiman yɛ no so yɛ frɛ no ɛyɛ Alhaji Suleiman Mohammed wɔn so ɛde nsɛm kakra ɛtu dwa na yɛsika akum yɛde ne kɔkɔ num yɛnkɔ ahoma no so yɛnhyɛ ntwerɛfo kɔpie mu wɔ hɔ no deɛ wɔtwe nsɛm egu ahoma so no sei ɛna wɔde bɛsoɛ yɛn I'm saying that program we na be free UK buy. And you know so nyina you know so say akra bedi bem we asimwa. This is nyam so. Nti boni say catch them young. Say akra no say wotete no na say unya no e mra uso a na wodi di. Nti e bo mo say yes an we say they be encouraging akra no. Na o matime so munya nkupo mu ye. No so munya nkupo mu ye a ana munyi be ma papa. Nti no matime I don't be timi I abo omo. Nti when nyina is based on encouragement. As akra de your pa ne agro. So ya ade na so ma no so oni aso a so chana de na ehwe no plan mutimi ye akọ ani. Eni titru me e dey asajwa de.
Alaji Suleiman Mohammed wano edini nkwi walandi abrochimeme ne abasobodi adwumadie yankramofo nkwada ya no otsuame wanom edi ya na no ka ho bi edade ni bawie mo wahase no wode ensem itudwa na ne ensem a wakan ni nyina chi no na kyase wo mo se wo nkro mo mudiem ye enkoye se chicha IB enanu ada wo begina badwam no okasa edi che ono akasa no ho kani ya nya asem hwa na se asem pani padwumadie na ye bo ewo adwumadie so no se wono akasa no Moslemi som no ebeto ne kwam nti no wono ya woye ruffian enti obekire ne nkra asem e de akire wiase nyina ne yire no na wonom ankoye tesa wonom na enu echi no na eye panyimfo ahodo ya omo so Muslim community ye no so ewo eye also am hasenom wonom so dim wetinteman na suku bia wonom so ate ya chief imam wode ahya won sase on so woni hu dwuma ne panyipa ya wode wetinteman bako yera Alhaji Abdul Nasir Mohammed etwa ne din so wano so edensam kakra etu dwamom yenkwai na wano so ne de ne yenkotie say sa adesua ye Arabic school adesua wi ye adesua for Mr. Suleiman and a regional chief imam one day Ashanti regional chief imam or Deni na ano wode ahye Mr. Suleiman any a year mpanimfo no ensem ema wo mu etimiti sanyam dan adusue se de beya ye de betim kwada no na suban bone anka ekoso obo no so behun sende nkwada ne nam na omo ye de enye ebimu num ensa ebimu su shipuke ebimu su ebusuban bone school drop out omunina enti we say no ya de baaya baba boa se de be man kwada no entity mu no ombe sore no na omudi suban pa na sorry na omuso atimi aboa ama eman ene bro no atimi akoso enam say ntino yesoso no haya na yefiri since 1990 no mu bie sa di swing emu an yeso ye sha ase enyesua e de for university e ko outside e de koye law enina e bai e sa di swing ya e de teten kwada no emu na yeso sorry e free enti no e ade a ye be kasa am extra awofo no samo ma enunam honum sa kwa Kremofo penyi bako ya wano ewo otsuame ya ye friend no Alhaji Abdul Nasir Mohammed ene wano so ede ensem wese tudwa wa branka kremofo penyimfo wonom hihya basobode adwumadie ede ma wonom enkwada ya wonom so otsuame sebe ya ebehya won kran na eye Mohammed ne ho ensem no wo mo atimi akuramu akosi dache na afa yemo yatabemu na yemfa ye ne enkyeremu ewo bunu mantam kropon sunyane mu na enrada esubrantem bi jemu na ekwawi akire no nyani behwe yesi ahye nyina wonom kofie adan a ensu ayira fa de hye wonom akwantimpo nyina so na de apote ene de nso yiri ba ye hu ye sunyane de nkasansem wese no ebi enta ento wonom yenkwa homa no so ne ne anuaba akua nyakwa bronoma wo sunyane Sompa 98.9 na wo mo ye nkyeremu de ensem ene free ho eba akua wotemenka ye gyan nyina ede hya wonsa Meda se ohine yire masom wa Sompa 98.9 FM ewo sunyane sɛdeɛ ɛna nɔpɛ yi no nsia kaseɛ bɔbrɛ mu no yɛto nkra ɛma de hyia etie yɛ kaseɛ bɔ ne kyesɛ ɛnra anwummerɛ 4:30 a nsuo gye mu ɛwɔ sunyane no nsuo ne tɔɔyɛ na mframa ɛwɔ mu na nsuo ne nso ɛtɔ dendenden nti no sunyane ɛmɔntene so akwantempo ne bi ɛyiri ya na sɛ kaa ɛna mu na wampɛ baabi anyina nsuo no ɛbɛtumi adane kaa no abutu motorbike mpo deɛ na ayɛ mmɔbɔ a sɛ obi didi ɛna mu a anhwɛ a ɛbɛtumi atam oni no akɔto baabi foforɔ koraa na baabi a ɛyiriyɛ no ebi ɛyɛ efiri twene amanfo ɛde bɛfa coronation park hɔ no mo na afei amane abɛfa Stanbic Bank animu hɔ ɛde afa ne nkyɛn mu hɔ akɔfa top asɔredan no de akɔfa Melcom na afei edu Catholic Cathedral hɔ ɛde kɔfa baabi a High Court wɔ no a na ɛhɔ nyinaa yiri paa na ɛbra nsuo no ɛtweyɛ no
na afei omanfo asiti ase edi wo mudwuma no Sompa ka siebo ene den so ye de ye adi akire ahese efiri anopa bremu no ensuo ne sai tiguye enti enya bia de esi enu anumre no ebi nso asi ene memedei ana na so ene de ensuo no anyiri amfa montene so na so ohene yire obasinyan sa abra yi mu a gatasia ebi efiri twene amanfo wo gatas no ebe ba be si number 2 ano ho afei wo kɔhwɛ high court animu ho nso so a ewura na ensuo ne twe no ni nyina kɔtai gata no emu wɔn a wɔn anyi wɔn containers ɛwɔ coronation park no n'akyi ya ɛyɛ twene amanfo onsiti hɔ wɔn ebi gya wɔ hɔ ɛde fa nifa so de kɔ baabi a ɛkɔ mɛkɔ ma wɔn anyi yɛ containers wɔ hɔ no afei na ebinom kurampo ɛtwi nsuo ne fie no ɛde asi wɔn toto mu na nso so gases ne mu deɛ efi ayɛ mu mma sɛ etwom ya ewura a nsuo ne tweyɛ no akɔtae mu enti wogyina akyire na wohwɛ a wobɛdwe nsa nsuo na prapra gata ne mu kama deɛ na so wobɛyɛ a na wobɛhu sɛ akɔpia abɔ faako ɛno da nkyɛn so a sunyan mmɔntene so no dum lion foadaroma wɔn aprapra deɛ nanso ɔhene yire ɛnam sɛ ne mmeda ɛyɛ na adwuma yɛ ne nte sɛ joda kɔsi fie danti no wodu sunyane high court anim hɔ na wohwɛ anim hɔ main entrance hɔ no mu a ewura ne bi a nsuo ne twe no ɛpetepete high court dan no anim hɔ main entrance anim hɔ no mu kakra bi baabi a wɔn ɛsɛn post esi ɛde ba wɔn wɔ no ɛto pɛpɛɛpɛ a ɛde kɔ sunyane rex no enti yɛ kasa die wo bedu sunyane a sabre nsuo no anim ate kakra ya ewiem ayɛ kirisi nanso die ayɛ no bibi adi dan sɛ anhwɛ a ebetumi ate agu ɛsan so tubu a ɛnam sɛ esi anɔpa besi sabre no mpanimfoɔ nyɛ ntu anamo foforɔ biara ɛda nso ya ɛma nsuo tubu a ɛnkɔnkɔpɔ ntu yiri manti no ehuri ne sɛ ɛnɛ sɛ nsuo sɛn gya mu a die esi ɛnura no ebi betumi asɛ asi ɔhene yire Ekuya gyina ho ansa ɛyɛ ni mu sɛ sunwane mɔnten so deɛ enkakane no na ɛhɔ te sɛ deɛ na me ba hɔ mmerɛ bi na ɛhɔ sitie no ɛyɛ ade a na efi deɛ sunwa deɛ na nka wɔn mo mpɛ gɔta nso na nka wɔn mo yiyi bi ɛdeɛ bɛ na ba yɛ ɛsesan bɛ na abɛntie nsuo ti gu fam no ɛtimi ayiri de afa sunwane kuro ne saa ɔhene yire nansa ya Sompa FM ɛne environmental officer owura Daniel Kokodi nkɔmɔ na hɔ na wɔde amadi saa koota yi a wobi sɛ wɔn mu a ɛte sunyane no sɛbi ɔde nwura si ne fie na wahyɛ da de aba ne totɔ esi store n'anim obi adwe ma ne so so a na ɔde ne nan wɔ ne saa na waprɛ de ato gata mu ebi nso wɔ hɔ a waba adwuma anɔpa a waprapra ne totɔ no emu ne animu no sɛ wɔbɛboa no ɛde agu sumina kɛntɛn mu na wakɔto agu ne agye ne mpɛsua kakra nti no na wahyɛ ha obi adwe ma ne so a na ɔno nso de ato gata ne mu afei obi ɛhyɛ da de nwura ɛto gata ne mu abere a wanom nsuo wabɔ ne credit bi anaa ne fie nwura ɔhwɛ benkum nifa dwe ma ne so a na ɔde ato mu saa nneɛma wei na ama sunyane gatas ahodoɔ no emu asisi afei nso baabi a nkurɔfoɔ di wɔn dwa no wɔn asesasesa nnuanom de agugu gata ne so nti ɛba ne saa kwan kakra na ɛda nkyɛn no nsuo ne tɔ a na wɔfo baabi afa na afei wɔapagya saa nnua nketenkete no na afei akogu gata ne mu nti da biara no ɔba so a wɔde nnua bɛgu gata ne so na nsuo nso tɔ a na ɛyi afi hɔ nti wɔn ani bɛba wɔn so no na saa nnua nketenkete no ne saa bɔɔla no nyinaa kɔ sum gata ne mu afei sunyane mmɔntene soɔ no yɛwɔ mmeranteɛ binom a nhyɛ da nim na yɛsusu sɛ wɔn ayɛ wɔn ho sɛbi o awiifoɔ ne kokeenfoɔ jɔnkifoɔ wɔn de nam ntam didi nkurɔfoɔ bɔɔla sɛ yɛkɔtu agu nti wɔn kɔtu agu no sɛ obi anim baabi a wɔn kɔ akɔtu agu wagye ne sika ahyɛ ne bɔtɔm awie no na wɔde bɔɔla na bɛsi gata ne ho pɛɛ te sɛ deɛ wɔgye foforɔ de abɔ o na watoa n'akwantuo so nti esi hɔ a na mframa abɔ no anaasɛ obi de ne ho akɔka na ɛno nso akɔtɔ gata mu ɛno na ama sunyane nkakane na ɔhene yere wo ba ha wohunu sɛ emu te na ɛnɛ deɛ sɛde nipa dɔɔso
na nipa su by bɔne nti ama sunyane gata mu ayɛ ma ɛne sunyane ɛyɛ te sɛ sɛbi ɛnkran. Mame na wasene wama ne bohwam ya wode ama ye ne yetiefo ye da sepa na ya no wache abusuafo ne nyina ne Mr. Rarins wache na mame why abusuafo ne nyina betwe ohere yenua ba akuanya ko abronoma papa bi wano eneton credit free sunyane kropon anasa bro mantem kropon sunyane mu ya wodi ne dwuma e Sompa 98.9 ye da se na sunyade yawo na what na minsusu se beto da bi ama saa we ye ne we se atimi atom na so yese wo si dua mu makoko a esa ba wa so konfo boni otikrom no osikrom a wati utu nwura gu kwan ho ban zoom lion fo na enya adwuma se nso to ye no mpeso akakra na wo de kwakotua na lion fo a ye begine ntino obetu agu gate ne na beduru ye no abso for fancy na madwenche amodi abaka kran kenkan fama mo Facebook ni YouTube nyina no yenkenkan kakran fama mo keke kasoa o say AK house how eba and how eba how about you mate semwa o say happy birthday in advance en koma kosia lovely akosia youth organizer for MPP or kaswa ono so ne de no keke kaswa no a na wasade bi atwa so ebiu Bright J from BB aka ADA hawani hawani o say indeed Ghana waki bio na nenchi ankoma honorable Hawa Kumsin BB kaswa eso edie no Evans enin tutuka oboase aka Dr. Baumia is our hope o say omo na no enrakra MPP amanyoku mpanimfo de tumi amomo ya omokwakwa bedi chire edi ama mpanimfo a yeto abadema wunum no omo nyina tiri nkwa omo nkono mo nkosumie na nchia Faustina Emisa DC oboase East and Dr. Patrick Boachia Dom and honorable Alex Blankson MP akrufrum so cheche omo Frederick Mystical 21st clinic was in a regas and koma manager Euphoria or 21st clinic sunyan was a Sompa news no size kra kiki kaswa de we makenka enkwenim by gone latu by gone de latu duku was a wow abirwati and I say na you know na ezabiri weti awabo mesh na bene de abro ni kumase o abro ebi ni kumase Kamal Amasama Broni o se se obetesa binding sisi egu akomu se oh my God isi di no ebe se jane na so bi wa na no yati se be $750 million bi abe hiti Ghana account mu o se paye nkoso ni nyagide ewo abanum Kamal ne de ne sa ba bio Filippo etimatim o se nyankopon hu ye mobo pa na eze niema mu odene bema niema mu odene de obetimi account na so be ye ne wansu o se ne nchi ankoma Antimaria owo Jenin so we Filippo de no Amiscos Pelele Kaso was a fantastic news na happy birthday in advance to lovely Akosia ya owo Kaswa Boseba Misty Goso Zongo Patriotic Voices was say NPP and a party on betimi a transform Ghana the whole yasi wamwani biti maboyen wasele nchi ankoma honorable Georgia Boache ahafo regional minister Bullet Anthony was happy weekend news watching you live from Bullet Fashion Center war a year crew from Nenchia and Koma ne boss Akiula na Nyakiula na working Akiula you Bullet Anthony ye cheche munina Kama Dean Broni wasasu di bi ababi abuza for informancy na yen soso na enakwa kwaye memene da weekend ya isu tigumi abuzia mugumpami ya mohyehyefie ne montimi mp yemfa nwom enye gimoni kakra yene ye beso manwumre na ya abo amalibi aboga enyumemi ni obi ade atwede ne mabogu hu ohene yire mame akua yeboa esiama Asedan koma kuku Veronica Jando ene yesemufo penny asante yeboa Benedict omo ena ebehye de ma ye anwumre bebi a wo bia ne timi ba besom odon for ya adom e kira no pa ye bebo no afro omayimo akosi amanfo nkrosi ye besa de aba besom bio ye damase ema momunitie ene hwe nyaado Fie do no afasha ye de kai ba force